Mama Akwaba, what frame Ajoa search name, Mesrel, now was subscribe to my channel. Nia notification bell no so for more news. I don't think say ya kasampanini sabio mano esisi menaso NDC for P na atiase. Nienti Amadela Edem bekasatia former president Kofo enono. One te senior penny asiatia. Abrabo kwa no wakopem. Nienti ama former president John Dramani Mahama. Ebeji NDC amanyokuo no ama NDC mu anya duru biem ene empanimfo a oyi wo mu si nchen. Even the founder of the party ubeyi ni si nchen. Kwame Ato Ahoy nom, Kwame na Ahoy, Strogabra nom, Kwaku Anyidoho nom, ubeyi wo mu si nchen. Ena wode wo re kɔhye Sami Jamfi. Se Sami Jamfi mom na emagi tumi ma. Tie ha. Kofu a wo MPP party no ma ene wote akire no. Ni ye hunu ni nuoma a ye hu nyina no na dwene eka ho bi. Sabi se na hoɔden na enka ho ni nyansa ne na dwene nyamede ma na eka ho. Yewura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia anisuade hunu ene waton a Ghana fo se da bi. Omohwe anisuade hunu ode ama oman na emu oduru. Enti oman ni nyina tu akodi akira eye mpaninie so mfaso no no. E ka no kora akire mu. Upese uhunu sene paninie na ba eswa kobusa late Jelly Lawrence na yere maame konadu ebra yewura former president JJ pese obedi ade ofa nipa wo UP ofa bi wo CPP ohunu se omo akwadare Ghana amanyosemu na omo owene sa nkrofo na true omo no na betima ma na nya power enu nti ena ogada omo nyina na ono omo nyina ba akini ye nase but mumunim ai Sami Jamfi betima ma wanya power o de owura ahye ne mu na ono wo Pentecost anka Sunday school fo collection kura be ma na jeje ewura mama Sami Jamfi me manko school anu ba bia but me ni shia radio so ana TV so obedwane e ka no kura kire woni enti sadi kanfo na wo beto wo mo twene ye no eno ne wo fombo o manifesto a wo de bae pani bia ni wo no aredi ahunu ne se ade ya ye di kodwaso yi enya ade a ye beto ama ye nyamfaso e ka ne ye di kodwaso enti manifesto ni bae asif seti na gatifo e na akoye nhyiamu no mo de wo mani suade hunu eba smart ase enti mpaninie empaninie ye kase obi ye panini sa akokora bi wo ye fie abrewa bi wo ye fie e wo se ye hu ni se omaho odin timi emwa ya brabo mu omunyansa na omunim bie no hu hia yi obi busa se dien na beka no na obesore anopa akoto aba ne ye mepesa me ma wote ase ne se abatuo bone akiri nsunsanso eba yen timamufuo so na sabi epe adwuma mati bonkosofo a omonwene oman ho ai abatuo bone sa wo kwoto aba mfaso ni so wo kwoto aba se political party onwene wo yafunu ma Ghana nkwada ne Ghana daache na obekwa akwoto aba esu ni mfaso no epe adwuma ma tibon kwosofo a ye ne omo timamu yafunu timamufo na epe adwuma mo omo enu nti ene wo se yadwene ansa na yakoto aba se ne ye be ya yento aba ne ye meka ye madaache nhye yanto aba na yemesie ye mahebere enu nti ne hu behia se 7 December obeto aba ma kandinia sabi odwene oman na odwene nkanko ne baboa me ne umienu asetena obisi wo ba bedua na ntwie ene wo dwan ne aponche aduane baby ewiase aduri ene 21st century afa ne ye bedua na ntwie ni enwan aduane na even ukọ Mauritania oman omoye ayemo ho adwuma kese Mauritania ban kura no onka nkyere Mauritania man se obedua na ntwie ni mponche aduane baabi ya na wiase aduru no memfa akonya we so na me maame biase owo America Virginia mommy nyankopon hyira wo ewa adefefa wo ye maame enrada adwuma me start ye enra me maame ene ye enipa
wama me sika se memfa nto credit na memfa bi nto nsuo no na tie ha maami se wahwehwe me number afre untumi TV station nyina pe me number onya da bia oba me comment section ase e be request me number anani 3 days na me di me voda live ba akoma na maami frame o se me ba no kwasam ne se eye me de se wahunu ehan ya ti sei because ya wahai enkwada satma free SHS anyone kwada na ye di sika beboa wo no mo burudu ene aban yi baaye me ba wie me ba yesei ni nyina eto atwa ne classmate fu e wo Ghana ha ene na yonkofo anu no mo wo ha emma na omusu dadwene ebeto no so enu nti ohunu se me mama segiati se ya na ohunu de onye me ma me nyankopon hira otu me fo kasa kire me ni me di nkomo be 30 good minute ma me wie no so yes ma me number betumi ya send sikasi so na de ato credit ahomache me da ho 2000 Ghana cedis mommy nyame nhira obebre menya John Dramani Mahama na menya akwatafo no ona ekodaada ne nuanom omu wosirem so omo nto abama no na oba awababo omo to aba na oje kaya yofo tax de koto diamonds lekwenfo enti mommy oba enya wo desema ba odin wo akanafu anwotwe na oman Ghana ekwa akoto aba obi busa se dien na beka no na obesore anopa akoto aba niye me pesa me ma wote ase ne se abatuo bone akiri nsunsanso eba yen timamufo so na sabi epe adwuma mati bonkosofo a omonwene oman ho an abatuo bone sa wo kwoto aba mfaso ni so wo kwoto aba se political party onwene wo yafunu ma Ghana nkwada ne Ghana daache na obekwa akwoto aba esu ni mfaso no epe adwuma mati bonkosofo a ye ne omotemam yafunu timamufo na epe adwuma mo enu nti ene wose yadwene ansa na yakoto aba se ne yebeya yento aba ne yemeka ye mada achenhye yento aba na yemesie ye mahyebere enu nti ne hu behia se 7 December obeto aba ma kandinia sabi odwene oman na odwene nkanko ne baboa me ne umienu asetena obisi wo ba bedua na ntwie ene wo dwan ne aponche aduane baby ewiase aduri ene 21st century afen ye bedua na ntwie ni enwan aduane na even ukọ Mauritania oman omoye ayemo ho adwuma kese Mauritania ban kura no onka nkyere Mauritania man se obedua na ntwie ni mponche aduane baby ya na wiase aduru no memfa akonya we so na me maame biase owo America Virginia mommy nyankopon hira wo ewa de fefa wo ye maame enrada adwuma me start ye enura me maami ene ye enipa wama me sika se memfa nto credit na memfa bi nto nsuo no na tie ha maami se wahwehwe me number afre untumi TV station nyina pe me number onya da bia oba me comment section ase e be request me number anani 3 days na me di me voda live ba akoma na maami frame o se me ba no kwasam ne se eye me de se wahunu ehan ya ti sei because ya wahai enkwada satma free SHS anyone kwada na ye di sika beboa wo no omo burudu ene aban yi baaye me ba wie me ba yesei ni nyina eto atwa ne classmate fu e wo Ghana ha ene na yonkofo anu no omo wo ha emma na omusu dadwene ebeto no so enu nti ohunu se me mama segiati se ya na ohunu de onye me ma me nyankopon hira otu me fo kasa kire me ni me di nkomo be 30 good minute ma me wie no so yes ma me number betumi ya send sikasi so na de ato credit ahomache me da ho 2000 Ghana cedis mommy nyame hira obebre menya John Dramani Mahama na menya akwatafo no ona ekodaada ne nuanom omu wosirem so omo nto abama no na I salute Ghana Mose, Mr. Commissioner, a man of movement. Yes. Owati kotrani bi. Owani mufeni bi. Wame disika we wame buato pao. Yes. Nana. Wame yehusa amamuo enya ntomakan. Nyame anim no nukure nie. Sese me se Obama ye speechless. Ni hunu ade amenka biem. NDC for nsem twrofo kro mo fa mo se omumbetu mfuturo ngu Ghana fo ani na Ghana fo sabi ye wa wrefie nke yemfa tumi mo mo no ene omu nyina preaching new gospel ensem twrofo no hwe no ma wa ya enye yie
Kevin Taylor ma hu se ne message no emane ba obefa akufu ado ho time the messenger of God nyame ne begu wani ase wo kurom ha Kevin Taylor nyame ne begu wani ase wono Captain Smart mo abatan a mo ma pagya nade a me tumofo NDC fo ayo o madwene se omude omu bedi basabasa ye ewo asantema mu ha muntumo ma no fo na hwe yie Ghana Martin SHS for Martin no ebe chechire saa mo matwofo no adwonso agu omo so anante omo so akoto aba masa de akoso wo man we mu no ne sene aban si ya no ma no amanipa abodam ama abatu we me ka no kora kire mu ti wo ba bi no apagya na de no me ma na batiri so wo sabi umu ka ase ho a tunufo na hwa unhu ni bi me se enya asojafo o enye apolisifo ema basia na bechechire mu adwonso agumu so anante mo so akoto aba masa ne yekoso wo man we mu kadi se Ghana behu bianka ebeteki 100 years yo akwanya papa ye ni interchanges yahodo hospital ahodo a wapeti agu wo man mu STEM schools ya yesie school adan awurade nyankopon kwama mamu ayefe hwe mahu se electrical bus bi kura saba aye no so eba boa ya kwantuo kofo de odija ese ya no bedi hu sika ene na awe na achizi wo no ya anye ese ye kura ya anye ai tibo ngosofo na eji ya mema omo hu ayi post ye nimnim die bia edin kura bi ni mo tworo ni yetete am na edi hu sika ese ye na aka ye nya ne sa biem 8 years ya so aduru ya so da bi enye dame ne ye to enye spa Ware yase kwotena fie na Ghana ntua wo ka kopim se obewu eno ano no wo chefa asese wo Ghana mu no asa enya